Sofo Shadrach ejekuma enye obibia se osofo a na kana ne friend sofo abajo se na wayi nyina enti eda awrade ase sebre anyentofo amfa nyom nyene tata na onfa afutu a awrade asesi ya man se onfamre na watwe kwesim no yamfa nante na Kristo eba anasese mpo na watwe na amatoye na awrade to nsafre ya yenso atime anya akunta papa bi abu akire no sam na amosre na aniji sam ne se ma me sori pra so dem shankunya obitimi ba sori na otrasia sa obi ye late na so oba na asem be trasia odini hwem se oba dasa bi kitam oba trans na bompa na don sa ye se pe no demika no de dasta no ape paswama trans when you want it no wasere the sa bosome nan na yare born 3 years no we are pen addition bad den mama na radio hu ni mobo ogina yie mante amen kora amen abena difo bi nso na da yeso e battle say difo no di tiate diza enye position a do ma tedi a wanya wa so dem ena du ko nyankopon chen shira ke nyankopon di da amen bon se se nyame di an mo nyam no basingiri asafu ba bia ni basingiri du bari a wa kwa bi dawo basingiri what were she na mo jina tema station fo ka be yi wasi ti asem ni ye se nyame ye bibi ma wa ya fa wo kra ni mu ade nyina se ne di an mo nyam enye nipa nyina na nya ne sa ese owo nye hu bio kane hu funa na ya mo hyehyɛ ene ade to bi wo fie no enkwala nketu etwam sa je se efuna ya ade ye normal anu ekwa yie me catch yourself with Joseph Joe hwe efuna ye come too much papa ina da wa se anyendie bi obi na de nsa nwene e culture center je se efunu aye common etu di akura enkwa ekita wo no ebe firi mu ayere akọ enu monye kan di da amen sabiri a wote asie enkwa wo mu ana obetimi abibi ade aka wo bone atro na so owonya fawa de wo ye nyina no asi amen o de transna gigidem se de betimi ati asem trans nyankopon hira amen me ya se de obi aye ne tu se ya antra kunya no so obetimi home afa nachi said you be da obi nkrom e wo fom obi so nkrom wo soro saa so bi so ahome ba soro ba wo soro what does it said you wo soro na fa na chi nso a wo soro ka say amen fa sa so dem eno de onim asore eno onim masala achi ena etimi gili mam nsem limam kofi akosa akohoro ne ho Kristo mu die mu ode o potom tietia ma na uyi mfrema le man ko ohoro to bia kwasem ni wayi wani be smile na ode boa odi France Eli ni wajem eno so ye mo enyina awade so ode akyeye kwa ye na heavens wa yesi buyi ishira kenya medin da amen ode kosoro a na kwa wadwen se ukotuba amnya fro isif na du fiada ko ohoro nsa ohoro nan ohu anum no bibia na kokoto masere chi nyenka ala wa kuba se wokoto na enye wonsam ya mpamo ma san ko ohoro ho a kwasem hwa se de wote a won ka de be enwotwe na ka anya asore da ko to ben so biade atom uti Yesu Kristo mu uyi we nyina free kanya me asem cha o so mpe anuanom nkoto ene ma de sha me se che dia mpama ye nyina ne se ibenya nkwa wate weti ene ye ni abre ka se amen amen oh ka se amen amen mike ne teteko enyum bia ba metrim pesemeto Pastor Joby chem ne boy o say me wasem bi
Se me kaka ya na me pentende mia meboa me ho. Yes sir. Onyame na asem no oti mi mu se me kaya na me jai. Hallelujah. Amen. Zan kola ni mutu. Omuni mutu. De muni mane me di masem bi apanyame ni pai. Sa anye ya. Yubo yoso to you. Kwasiasam sa. No na oya ade. Na ba ko nso on so ba en chosere. Antana mesunie ma o. Enema nta. Ma Ghana fon kwala 3 years na ade so nya so nketa. No na mo pa ahwe. Omne say yen kasa nkyere ye ho. Yen kasa nkyere ye ho. Ena awurade abesra ye. Uni ani nti onka amen. Amen. Heaven a okukura minister ade ko no. Ye pake niam na yakọ heaven a. Kwesta ya wo ye. Bless me na ye yakọ nyankopon chen. A man of all. Hallelujah. Amen. And every time I shall see you ade ene brother ba sorry a o eye awurade won shira. Amen. O ma nkoso an sakra ebra no. Ebe ye yere ho na enafom. He kiso sum na fom o. Dabi. E say wi ase na ye wo mu no pachaw ade hunu no. Ade ye mfaso ni so no. Nipa bodam wo ho. Ene ade ye konkwam no so no. Ya toagu ba bi. Toagu. Hallelujah. Amen. Just let me catch on here pa. Ade ye mfaso ni so no. Ya ji we ya sai Bodam. ene ye ti akoba. Se oba mistake kakra bi. Se wo siesie ho na se o efika kakra bi. Se o de ka watade ma ho. Ba ba bono. Na so atade we nkonkom. Dabi. Hallelujah. Amen. Ba aba be sebet me kofa dubre bi. Ya ke tene ni ase ni nanim. Anu de ne yam nyadan. Anhye no. Hallelujah. Amen. Na ade enkonkom no ene abodam wo. De ne den na eya. Kudro. Bible say yeni koma kakra bi. Ephesians chapter 4 verse number 1. Na say kakra bi. Eno mi no abo. Efeso 4 ngoman. Eti 9 chichemu baako. Oso semini. Ati fiase mo se asafo ne nkwa ne baako ye. Oso asafo ne nkwa. Ene baako ye. Bible say me kan kire say. Sa asafo ne baako a ene benya nkwa wo. Ba se papa mu ba nkwa ntimi mfiri mu ba. Jebso ka say amen. Ene edisem bia ba na metie se me ye din to. Omo ni twamfo ni kyemfo. Anuanum bi ho a na me bompa se nkwa anuanum bi ho. Itia me to din se odi fokra na okra bi wasakra ohu ade da na me hwa ade sa. Nsama awade na madifo no so ka kire me no. Asa na abome pusa. Yama seme. Nshaka nyankopon din da. Amen. E say difo no se ye wo nam ni tumi fa ne don be ma ne bofo so ka kire ne se asafo no nipa bebre awasem tia ohina jekum ni bu fume ebiem ekuya wakai ante sara o yama hye won mani yehu ye nipa de sa na eba na ne senti no ebema enkoso ni aba se nso no entime nso bidinyame po achew mayo boni afa cheme Yate. enipa na efon bre se kase bia me kan ekura no anya ne dance wentime me yi maten na ni buafu ni mu okwanyina no odi matem siampani aboa ntietia menka hwenka ntietia ndem nim se me wo ye wo ka woni matem normal ntietia yenya nkwa akiri sremo nyame boa me edwada ne on the first anambwa on the 1st June na say 2021 ya pam pain achem pepepe pacha say mayo boni bia ho fa me boni ere cheme na me nipa eten amefom Fonso nipa ho. acho enye se wo tena odin eti de mi kan o because na kwa sori se me de boni ataw na mitima de se mitima kutu mitima nyina me calculate ni ama ho ye ba de mai obi de
ma yo bidie oh mama kan kwase fa nkyerɛ sɛ pa sɛ anya me because me jama asafo no ɛna mpani a ɛwɔ nyina so jama asafo no sɛ wo bibi tie pani bi ɛna sɛ ɔde bɔ mpa yɛ ma wa wobɛso ano me Nokwasɛm. mama kan kwase fa nkyerɛ hello Amen. sɛ wo bibi tie pani no ɛna wo di na tam kɔba wo yɛ den wobɛso ano me wo fa ho ni da Dabi. jɛm so ka sɛ amen Amen. Asafo no nkwa ne baako yɛ. sɛ paa sɛ yɛka sɛ yɛn biribi ɛwɔ hɔ a ɛwɔ sɛ woka na woyɛ firi a pɛ ne wu wate na wobɛnya wo nua asan nyɛ onyankopɔn nkyɛn yɛ dɛn akɔ eti ɔmo ne sɛ ɛsɛ wakoma asene na obu afu wakwadwiri mu nti no ɔmma kwan ma obi mfa wo so sakra ɛma ɔdan nim nhyira kɛse ka nyankopɔn din daa Amen. panifoɔ sɛ wodi aborɔ ɛwɔ wo to a wotan wo yam bɛwei yɛ bɛɛ mu oduro nti sɛ wosese wo mu na obibi tia ɔsɔfoɔ wokɔtwerɛ aseda kwan secretary kan kwasi asɛm kyerɛ wo ne hyew na mo gyi de sɛ secretary ntimi kan kwasi asɛm Dabi. na kasa metuma kɛ bɛfi no waba sɛ nipa wɔ mfono ana wɔ nipa wɔ kasa bi ano yɛ bi kasa bi ba yɛ ahye na anya wo da no yi na ten ɛnam ba bi ni na tem Dabi. na sɛ woyɛ nyina awurade ayɛ dɛn ɛhu ha awurade ahu o ti dwen ho yɛ ansa yɛsa Sana. yɛke ka bobo awurade ahu o ti dwen ho yɛ ansa yɛsa papa adwuma ehu Ehu pa. na mete ase metena ase wasa ase me ho adwuma ehu sɛ asɔfo dwuma Asofo dwuma. Ehu. na obia ne wasa ase we so ɔyɛ asɔfo dwuma sɛ de ɔno agasa pɛ Dabi. a wanya heaven akɔda ana ne benya ho tɔta Ukraine. bisi ta Dabi. wo de kɔ hwɛ obi a wawuo ne busa John Wesley busa no sɛ ne ho te sɛn ne busa owura sama bra ko sɛ ne ho te sɛn baako kwa so kɔ yɛ nkyɛ to yɛ ndu baabi a enye nsie no to de kɔ a wo sɛ Papa John ho te sɛn Nkan kyerɛw. obia ni wa wɔyɛ adwuma no basa wɔfa ne ho ayɛ dɛn atita Dabi da. Ukraine si da. to de me srɛbo hɛ sɛ ma yɛ bɔne afa kyɛ me kane a wo ba wo hu me no sɛ papa de ne ho ɔsere o aga se na ɛs ne nkwa na wo mu so de be me wo punch kakra ma wo punch na sa ha wa gya no me yaka ho asɛm na yɛ hu yɛ ho because me nipa me tini nye sɛ ya me yɛ nkɔ ayɛ sɛ wo kan yɛ ben sɛ wo de kodo wo twa nsuo wo kan ba kakra na wo kan ba kakra nyɛ sɛ ɛbɛda ne abutu mante amen kora Amen. bible sɛ sɛ Efesofo nwoma ti 9 chichemu baako. Ati fi asofo se asafo no nkwa ne baako ye. asafo ne nkwa ne baako yɛ Wo se enti afei me Awurade deduani. eti afei nyanto ba se enti afei me Awurade deduani. awurade deduani Metumufo se sɛ ka so bi yɛ deduani a na saa nipa no wɔne ne ho hallelujah Amen. ɛnyɛ deɛ ɔno ne pa no wɔyɛ o na mo obi na hyɛ ne ma no yɛ biribi Nokwasɛm. sɛ yɛnya kyɛw sɛ woyɛ deduani a na ɛsɛ asɛntɛn sɛ sɛ kɔ prison eti ɛnyɛ aduane a wopɛ na woyɛ wotie eti atwa sɛ sɛ yɛ kristo deduani deɛ a ɛwɔ sɛ awurade akyia no mɛkyerɛ sɛ yɛnni ɛna wɔsɛ yɛ dɛn yɛdie ɛna te sɛn yɛdidi anwia ne wia na bɛtena ne yɛbɔ awurade di yɛka aduane wadwe mu tuo ne banku ne nyaadoa ho ɛna wɔka ho asɛm hallelujah Amen. Paul sɛ eti afei mi awurade deduani masa kenkama wo Wasi me Awurade deduani. Aha. Metumufo se me tumi fo sɛ mo nante sɛ de fata fra wo de afrɛ mo. mo me nante sɛ deɛ fata Fra wo de fra wo de onyankopɔn to ne nsa ɛde yɛ dan afrɛ. ne nipa na fɛ nipa Dabi.
na anu akofi mu ko run about ne so no wuti komo press komo wie na kai nipa ba 200 na ke di o ma chinom do ma ba ana mboa no kwasem unya ne sha dabi anya na akofre o de free mu ba no say wa na okan de enso aba ba say obi ne kasa fa mu di a akwakoye na adwuma awurade adwuma ne ye no otimi kasa ne binia wo hye ko ababia mfiri mu nya dai ema ba na akwakoye adwuma bi di ama oman no the foreign day sa afa wonya nko ekora ubo se aduaba bi akohwie ku ntina asase yeso na no nga se yi aba ne de eba kakra ene mo nya ka nyankopɔ din da amen so de fata fra odi afremo ɔse monante se de fata fra odi afremo mama ye nante se de fata fra odi afremo wodi afra yen ahombra se adwene nyankopɔ se din no se no se de wo wa bra botia bonsam afa wa kutuko di wo ye adwuma yi de ahombra so de ma bonsam nti bra na be nante wa ahombra se ma mimi Kristo masa kenkan ahombra se adwene ni odworo nyinam ene de odwo nyinam wo se onyankopɔ fra wo se bra be nante wa ahombra se mu abochicheru mu munkrekra mo ho Father, na sisi ye nyanko bi na o wasem ti me dem ni asem ti obi awo masa wo asem ti me jado ye no na mo awo obi watimi tena se din ni sinebo fra kunya tena so mo fa buku ne pen o se me sa so ni esem o ye ne selection difo nyame ho konkona nka ho wo ye dian be firi mako ti se wadi wo bobo no kwasem brasi adwene ni odwo nyinam obi na sombo keke bebo obi ason wati ya here ajimi o wo ga sabe bo emu wa da na waketi problem na wokọ ono okọ nketi problem o okọ obetimi asa ye den aba but wa ma wan esi ho kankan be di wo chisa mutema be wu ene obi kasa binti o ama obi nya me so obi bisi basa aba de da okrisusum miserable so bitia odo a ewoma awurade a adwuma no de hyase no efiri kon kakra bo nya huni mo sam yi kakra bro ni kasa bo se little drop of water make a mighty ocean sokokokokwa minia bayama eto se bibi sokokokwa de etie no e pato de enyunu no bo mo dia so be sili no na sokokoko amen on sam ne what time o ye nitifo brasi adwene ne odwo nyinam ti Jesus Christ Peter dino ka che Peter se Peter o kasa te Paul so se bro o Paul so se bro o yi Peter man Peter ko abre Peter ne su na ke jampon Jesus Christ se what na safu besi o pam Peter afiri adwuma nim na Peter to ne ne pepe ne onye hu Satan ye Peter no hu we ona ma botan asmena no botan asmena rock of ages asmena no eni ate bana pon sama sheda apowe ne tuma dem ewia ne kakra yes Christ hu yo say hey Peter oso ni pepe hu ade kono ba onchen hu na o poso say bro na me ni born so no o hu me make master Christ no we tell you fi mo nchen ama na wo jaya wo dia me Jesus Christ masre dia ma ka say amen ahun brasi adwene ne odwo na me mpa ba doso everybody nothing ese sia ni esi ha yen say ha be conference hall anya cinema anamboa esi de manipa meboa amen ti se me si nipa ni bua onya papa firi okwa na ye de be airport se fama na se very tisku Masa se subia ni enko wase ahobrase adwene ne odwo nyinam kan ba bu ni je ahobrase wase abodu cherry mu
Efisofo man itie na yimu emiensa ɔse momma modin fa asomdwe ho man kura honhom ba ko yem yɛmɔmɔden fa asomdwe ho ma nkura ho baako eyim sha yɛmɔmɔden fa deɛ asomdwe ho ma kura honhom ba ko nkura yem ho baako yim nipadua ba ko baabi a asomdwe nni hɔ no baabi a asomdwe nni adwuma ho konko timi nya adwuma da sha basa yɛ de ahoɔden ne nyansa na bɛrɛ bɛyɛ adwuma no wo sɔfo timi nkasa honhom mu na nka ntom sɛ odiifo abɛhyɛ nkɔ honhom mu na ɔdwontini ato ne honhom ɛnyɛ adwuma nti baabi biara bɔ sɛ bɛsɛ ɔtam yɛasomdwe to twene no sɛ mo sɛ yɛasomdwe ho aso twentwɛdi abɔ sɛ ɛda na bɛte so ɛti sɛ awurade akua mɔba mo yɛasomdwe deɛ a mɔmo yɛmfa kyekyere yɛ ho sha yɛmfa kyekyere yɛ ho ade nipadua ba ko mu ade ɛdɛ ne yɛgye donye jidi ni kura hu sɔfo a asmani ade bere me se menyɛ ni adin don nyame de mama wo ben de fam sa are ami wu an wanya de udi agome wu no ani so atem uba ma yi na be so ma hwe sum ma san kwa akoda ba ni ade dan na be babe oh me bo ma dia mo aben masiusu wom masa akoda economic ani da hu wona pese me wu no ani da so ko ba dwe se wona me ba be sese but na bronika so criticize no da say enye me pesa criticize so bibi wo ho no waka kire me nua no ha ubedu ba bi asafo bi obi dem krompo na o ye no waka sesem na no small boy bi oba me nchen na o caretaker bi na me do che na sofo me ma sofo de me no muni agro saa o hwe me no muni agro saa am so asafo no mo yesen o say nyame adom ye man penifo ye for na wo chimi saa me we ma tia tia sisi a na me ka say mo onya asafo adi anko bekum nyina for ne kra na wura ho o tia tia ho so o tia say no for nyankopon na afre nyina bom sei oye abusua baako sha ha oye abusua baako ana wo se menya abusua pani ha ada mini won ofofo ne beba wo na wo tia safim wo bibi tie mpanifo wo de yede dana wo de prim wakoma me hwe mpanifo nani ma mo bibi di tie o ma kebe me hu ba ko na ba obi anim 7 ze maso twini na kan na twima so e di na si na no ka kire se wo hwe wo yi na se wo bibi tia pen na pen ni bompa e mo a e be ye no me ama ba Christopher nsuro hwe oh na Bible say sabonsam ne nya de nkonu ato so a wo di bone a wo nsuro atene woni so atene woni so na e saudi obone a wo di ni ayo se de na hwe ah uze dako pana bonsam bo reni po na woni owa bo se ya suma no bla the 1 billion ever go to bank what does it say kafra wasa for secretary when you spend 1 billion boss of Africa na go to commercial bank e wa dum so that boss na 500 million no o do kege tia na 500 million like that say hey David I say yes what the make bank where jimi nyimi kan fami fo ka konkran da ba ko pro ana boni e bani patrim na se wotimi tene so a wanya kachiamu sha taba ko pe otu wa mo sa adwu bani ba otirim otu wa wotimi ye ni pan abro nya wo hwe on te story bi down e camera bi ane e wo efficacy mu asafo baba na ba kwa sorry was ni pastor ni hu me tata hu na me wo why ndos wanya me hwe mi hu na akoma anti so guy na akoma me say na we de hu me ni was me say ni hu ye ma hi
What kind of spirit is that? Who been a year Jumasano? I brought you Jidiba. I brought you the whole Concuna Subabo. I make Cassachile Hunina Yente. Now, this man banned them Rahopa. So be was Semitian. Me was coming to credit. But I'm casting me above fool. I didn't see. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. As a friend, I dear, ne boarding one pan army. I did for my boy, I'm on one pabum. What's me boy? Amen. I mean, the board thing. Anything. You do hallelujah, post it on someone take me. Also, cast army. Hallelujah. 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 Amen. You be I amen any matter. Amen. Said the Obo Honson. Papa Seminia. Was it anti Momo modern fast from Jehuman crown home back with him? The Momo dear fast from Yoman crown back with him. Nipadia home back. Now to was here catch it and your room saw them. Nipadia Mo and home. Hey! Nipadia Bako. I mean, church them in trouble. Hallelujah. Amen. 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 Nipadia Bako. Nipadia Bako. You can Nipadia Bako. If you are Mimi ni, and away are soon, and away and away nine. Hallelujah. Amen. We are through, and yet the num, a be and son, a be a sin, and ye did it one. It is a power. See, tell say one. One gets to me, no Nipadia. A European Virginia, and it's a second. Reinforcement one of them. But what year, Juma, went to me for second to 1 for 1 Sunday in Kata. James say Amen. Amen. Who's will be a question for crowd, no do best of one or so soon. No question. Yeah. Open no suko. Whom so was you. But I bet Musun Kuno. One was Kuno. When you first a question for him, Dabone. Say you could there, say for fear. You consul, but Kukuni wants Dabone. Open the Kuno. Pediabako. Read the Bible. Nipadia Bako. Yes. And a home back. Home so, but oh, a bako. Then now, when you put them to me, I want this one. I found so much super so. And a woman knew me at home. Anyway, the Pediabako. Now, home want to tell you and so, what do you take it? And I made the anya broken. You know, get a home, back on your dear man. Not dating young man, when you're home. I'm a tawich when it's tawich. And then I was him. Do you back a quarter now? Nabani Beko. Cultural petition Ben Agumiso. It's my opinion for China, any panef. And Penny, one year for China, any panef. And Penny, a club is 1 year for China. The back of French down for. But some of Petit Musso do ye, Juma. But you should wear ye, Jumana, Copem Bra. And Guashabato. I catch. But I saw them. If you feel banana, you need any, but we saw them on body careful. Tell you near to what Janato. But see, I know. Amen. That you are you. Amen. Monsalisa. Oceano. Amen. Oceano. Amen. Now a jigam off a phone. But sometimes oh pretty wa. Be unfunny. Prima Kumana. Prima Kuma. Now Abra or come a pimpe. Can we swap any other person sell? Because I did prefer or come. We any kum. Amen. Amen. Bible says. Was it said a one friend on some of it as so back? Or free in a bend, so I come so dear Kunyango Pontain. I don't know what Timmy were coming. And then while I said in Yango Ponam to me on what so. Now I saw the year. He said, I hear you calling me, I'm cow. Oh, and I hope you and you quite said, you did be say crowd form.
Say otaye ne ohabi wo yemu. Nanso say the home dey bana wo se me nante saa. Jim so ka say amen. Amen. Me eba sa ya na me nyini. Nanso onyame ni me ni oka. Sure. Yana me pese ka me die chire o because say dey ka ma twene me mutia. Nze sa ne nyina den. Etie. In some way say nyame a wonya mopo. Anfa nso no bia nso ano a onua wonye ni ye pese ogidie no na abone hu. Tunis into the So from Punya, ye been a sinner boy. Na me maso leba. No mental Anglicans are. Na Anglican what the bush of pa. Everybody mentia said that. Amen. Because a better time say we be kwa solid be am kran yin kuku ni ye. Ni aka se ne so for kra o manso. Ense Nyankopon nunyam. Everybody for bon enche da. Amen. Rade baako. Oh wa na obi afre papa. Ma so di me ba bi o. Oh wow, where's my baby? Me say back a crown on your medi and intrani at 3. Said ye, if you made the camp by a wahayano, or the people at Kayon. I am for never Kayon. Amen. Now, ya way here and to a brubiasia. The best not than in Parampara. Now, Sahion for more years in Yasabetri in Yanza. Oh, I know be a throw. Papa, I saw yes, I near Yan. Let us a more go dear. Said the Romans in the kind by Jimmy Day. Ebata. Everybody man in Paris. Amen. Let's have a 2 years for us. Necessary for the boom lawyers. What I say? Then you go come walk what Doctor Bid number send us many. Doctor Bid never want to know about Tana, who can doctor not to. What I say? Nah, I feel if you walk what the sister. Not a number. Nobody over 10 years will to me. Cause amen. Amen. Cause my better answer for Usia, Bebana, yes, young was who's a time. Say, and then Queen says, and said, Tinama, just say yes, sir. I quite them to do. We ever send it, I did them run about, will be our agent. And Radima boy and Amen. the Catata, where Diana, then Nakasaka, Cheham and Abona, and go point William. Baby, we have to say, Casatin and Gopoma. Yama, Chiwa kiss to money time be brave. Yam break kiss to our second at Teneso. Yan Nanti set a Haima. Yan Sumun Nante. Nana Moso. I'm okay because Uncle Pontea in Sano. Amen. Now, if I so, I'm okay because you're feeling, sir. You'll be fired, though. I tell me down about you. Bra, who's friend you? As of for me, kind of wasn't the I'm your show. I'm more cabin feeling, sir. So I die or swimming. No longer about the part, dear. Can I say, when you're some dear da? The bit there. Say, maybe I assume you say, what I can. Hey, say, I'm yes, now. Oh, the Benz, I'm yes, now. No, then. Any Jimmy. Benz, you huh? I'm yes, now. You're trying to prod. I was see. Shut it. Enter. David. I said that we are bumpire. That's what we say. We are the new American. Now, me watching. Baby, I'm a corner for each of them. So, when you pass some pine now, be on to some Tidia. When you pass some pine now, that you are different from my yet, Mamma, ye, and I say, a shower. We are so. Who tell the crack answer? It can't pass matter. Well, who tell you running for a corner was what I know. And they are a quassole, 7 from a small bee, and not chair. Tamping much a chair, default, or shame come trono. Papa say at 2. Near Tomum Pre. Because when Uncle said, Nenny walk a default. Ready, I said that. Ni timu po ene gine sie na kire tifo so Nyankopon fa tifo ne asepaka fo so enyi na hinta asema eden akikire ena wo why wa din say we dey dis some bosti won asase we so ada be wu mo be kire mo be nu se fo tifo asema no wu yes wo di what weni na ma jo pram
Bible say matwa man from beba no ba ko beti ten table no odi you when you never that can odi which man just Pakistan no question nkoma e so dey this say besi amochi so o so dey besi when obusu penny wo so besi so na question yeah bibi e be pa e ja be wu no afmami e no atiweni anu afama ye finish ka cho me se mi wo mom aboso o enya na aboso ne bo ba bia ugena ko bia ne yesom ne ayelo na wuntimi nko shake na go di da Amen. ya bra wo se mo ajaju bani ehye mu dunia ya bra wo se are se safomano mne se tiwe enya safom pabo baako mpa nyankopon ache wo se ewani fa bone nche o kire biara wa bone no and se bone na odwene fa me ho no se me bo wo se mambo ewadi aka ma me na o kama me nyina o tama me ya de madu pempensuo bi bidin kwa so bo makutuku jimso ka se amen Amen. mpani asede wo tuf bia wonfa kasa chiwa wuntie ye beke bia mo fa nya adwuma na manso twen ene watime ene wakame ene manso twen ene watime ene wakame ene manso twen ene watime wa ba kofo wutimi yetakra wogem critic ni pati bom ni pati woso ti aso de maso nti aso de ene memene obegidi efininsa why dating na wose bonsa for mu yesa ama odo nipa die na dwuma nyina no o odo na tiako obehuna mani o behuna mani wose did for nimbi David wase dan kwa ma ebeye wani eto ne say dia die nyango pete mogo nimba to so nimba ne si so dia nto no kwam de faso kwabre ba ahonya 1 2 oso on tonso ngem no fama ki man hey fama yay Jesu Papo bani say ya ebeye wenim ote o se chasi nyango pe nyango pon temo gwadenim ya the lie ko nyango pon nim straight na obia ni je sister Bajeti asofo obi edi masam mabra beded Sha. na no then what dia o asha agoro wo dia o hwe ade one of my friend phone so asama do kaso odifo say de o kan no kuro ho chiri mi ho bade man paro Amen. dia po man paro Amen. e chuma na yo Yeah. e chasi na kopie Kristo atemo gwanenim Sha. na obiara ne ye yo na kupi Yesu Kristo atemo gwanenim osu ko nyankopon anim akokọ to da ko bi da ho ahun ti ase hejo akokọ to da Bibiri. akokọ to da obro ko to dem da ha akokọ da ho ewan go so ana askwa okay the best circuit court ewura high court ha they say ewura wa woni bo ewura wa nti ejeli wa wie kasi nya ko Kristo atemo gwana nim Sha. wona machie kasi nyina o ko Kristo Atemu gwanani. atemo gwana nim What na unjasho. obako hobi Bia. me kwa koje Yesu Kristo anim na Bible say obia ne ye Beded. bie Bibi. bia ne
ye betedi na papa o say your boni o uti we ye den ya we ye so betia o ka bebe you phone you be say heaven kwanta ante ehu ana miyam si shimio say yesu pa sanena ya kwani senie Isaac ya kwani senie behu mo wrem wa shamba no behu ko gina awurade anim sɛ de motete wo ya ba na awurade so sini konya na bɔfo no tie dwom modem kita oil no ndo kita sekan na sɛ na bɔfo so kura gyan wo sɛ de nyame nini na bɔfo kasia ne ne so de sɛ to bento fa krata bia biam na wonne ya wo yɛ no obakenkan a kyerɛw na wo de oduru wona ama ne nkan mpo ne hyem bɔfo na ha ho akan ade be kye ade be sando dut ma men kɔ na me unse na din kwasi asem cause yes Kristo pia kan wo sɛ enyuma tantan ke tuo bia wo yɛ no wonya ho asomdie isha kan din da amen this wonu wo sakra firi ho papa sɛ etinum no wose awurade baako gidie baako asubɔ baako yɛn nyinaa nyankopɔn ne agya baako a odi yɛn nyinaa so yɛn nyinaa nyankopɔn agya baako odi yɛn nyinaa yeso na ɔfa yɛn nyinaa mu na ɔte yɛn nyinaa mu hallelujah amen awurade timi no mu yɛ no mu papa awurade tumu Jennifer mana wrefi ati mu ana ati memu ɔsɛ mo ntanto na ebu mate ene mom pressure no man penifo no pressure saa ne anyontofo no ati umu ana odoti umu ana ati mimu odoti umu ana ati mimu ana odoti umu ana udi kaka ne fese ati mimu umu ana odoti umu ana ati mimu ana odoti umu ana ati mimu ana bisa sofo nti odoti umu ana ati ana odoti umu ana ati mimu ana dasa onya de ma wa busa ya na nse ni na eba wo so na pressure da sofo ne so to busa de wajimi os ntimimu sa yo mo jiso won tinsam no so ma shiro besi fam kekere besi fo no ntimimu don ninimu pastor kesi no de be so Omi ana sɛ Kristo dɔte o. Na wahu yɛ kani padua mo. Kwasɛm. Bre mo ebre bɔne. Pedie ba wiase. Pedie ba wiase. Ante e mo nti asɛm kakra. Pedie ba wiase o. Na no. That was Thursday no. Akwala 9 months. Mama bi titi kokwa ma no. Wona ko kindergarten. Sorte. Na o ma na duane adi. Akwala enya ndo na si we si ya wada eno de akwala na tira my god de ne se ku na ti no de odi koko no efidi akwala no de butu ni flip so wo so sania so kwala ko make tie 1 and 9 is tie mama se bonye ba ni tim de ya no be wo chiremu sa makwala ko fi ni nsa Ariye e ka asema tu fa so onfa asefem ono maame chimi kwa asole onfa asem wadi e say e tete aso dem ne se miso mu pa o nim do betimi aye ono fra okwa asole president ne dress and ten spectacle the channel o ye monyamfo
my be so dress say a doctor and all the doctor for your friend say then stethoscope said the end egu ne kum obi ka auto kan ye sen and we sifi konfanochi wo ba e on ko jan be kwan about kan ye sen no stay there for papa doctor spark kai vom no de ko na nim ko na chip ko na nim fantastic road vom we dey gana what's that They did kind. From what you done? That 1.5 billion with your channel. New Rabajanadi. What you done? I don't say I'm going to social media. Someone here. Akwabia who are upon us in natural. Say, we had a chim. Papa, my nest. That's what. Say me who am I years ready. Say me who am I my who am I sacrament yam yajuma. Nurse is a me years. Asia. One abe. 1 and 9 what come. 1 and 9 okay. Anu mani maya. Police ni pani befie. Am go check Akwabi o. Go check Akwabi. To check kwala. Pass. E dey go briefcase. Briefcase here machines ni gumbi. Kese no pass no. The thing what begin to say, you know, packing in come. Or the customer boy. And or dikita no dey for car. Na to me ben abani pamusa. Na what you dey nipa just say we am show. And what happen to say what and na mo cold store. I dey Robert Chin ho no. The briefcase nim. And what tum na katachie e kura ne sam. No dey for car. When shoot me get tickets. That is how you see now. They call summer boy. The VIP cast in there. Yeah, no one telling you no. Who's about Shiminako? No me somebody Johnson. Yeah, pana VIP can say. You need to so. Na post where say gidia. Women dey buy some more search. Baby man, nam de gumi. Lachi na mo tone. Costo. When you costo na mnibia. Cotton mami fo fie e mani mu baako. Ton. Maba wasiru di agoni ya yunu fo. Yunu fo no. Atwam yenu. Yunu fo no. Anansa na eko. Sa. Yunu fo no ya yuwa ko sekuma no. Sare na tie gu. Ani achechere operating bag. Ne de ko wenchi. Eno tundu ani Range Rover no. Nim se nu fo ba ko Range Rover. Say mun na ya sorry for. Sorry for. Dickens. Boni ya bani petri mu no. When na Satan su temi ka bawure nya memam. Owura sorry fie. Ana ye tititi ye won maako. Na ye ya wudi ne hu. Change what second down nyon kumiri ma wede. O kuno. Ewurade o me ntia se da. Amen. Ade a ewurade bofu suro. Se otini ni be chi ne ho fi ne tene da ko ya de bone. Na ewurade bofu yam hye no. So because wa pa change ampom. When you ready to pure na bofu ni dia wo. Eno na say ye ho adwuma Satan. The pampam ye ho fi musa. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. So when twa komo bebre so e wa no nua ntama ho. Ube jaso. Jemso ka say amen. Amen. Be fafon from na nyame asem na ka che wakatefon. Hello mama. That is saying. Eto ka che o. The man solid bio. A solid footing. Mr. Katino. Who jaya be wuntem. An pabo ni bi frɛ me a. Na gidi fo kwa de ham. Ante. Ye wo gidi timi fa fon frɛ pabo ni kan sɛ, man ma ha bio. Dak me bodi you. Me boni pabo da. Mimi timi mo. Betimi. Me bona ye ma to bram. Me fra be gina. Suzy bra. No demika. Mi bawe oya kola passe. Amwa tudu kun ye hu yi.
when you must make you be a Susie or mark out for me cancer. That's what penny. And so you be a money home. Find a bonny. What? I don't know. So be a phone for chat. But any partner from what? We be creating a catch yourself here. Now, no crampon. The software you say, sir, soften the Johnny with Jimmy. Be able to put in your man. No, what tin in your nothing. Oh, why am I? Jimmy, where Jimmy's not here. Yeah, grandpa, oh, problem. Hey, Mommy, this or Froco. Oh, problem. So, yes, I would start church. It is a complain about one time. She complain, no? You how bet me hand to complain. We are calling you. Even police mukrampu. Ni mi akobokro no a okatanechi. Ana yes anete. Na so for ya, me kiss asrafo yi. Ade ne ye sa. Ye na ma. Then na no kan se mo bompa ibu a ho. Record am kan se so kaso otwen granta obekun yan ya. Etiri be ne ka se bonsam no wa chichi bi o. Ba na yan. Come on, just your small attitude to make collapse church no. When you get crib baby to be suffer. And only. Hallelujah. Amen. Me who have been jama ya ho. Sure. Na boy and then my corner boko. When puso na metete na koko. Ayo de ni bi. Na me de wa fra na metete me yedi kakra kakra. Dame mo we. Wure ni kotodwero. One of them say yes. Ubi si faka kotum. One of them say yes. Brand is one area. Job chapter 4 verse 5. Na maintenance. Ye tumofo. Say nyamemba. Didn't ye? Yeah, but boss, no ban. Some nearby come on, must be copen to go to the side. What? Muya what? Yabeka what? Chapter 4. It is more the Basha. You dear you. I've been a boss, number nation. A baby and queen be and got on some way. Yes, some papa said. And for we near no one edge, you know. Hallelujah. Amen. Look at champagne. It's a name, no. On concert for one former. A man to me, I'm going to say, the name of one. German voice, fan, and German article. But on concert, the fan still now, the sort of name. But how do you say? What chamber for? We don't sacred. Amen. We tell some of them are kind. Luke chapter 4. See, dope. On 10 you. Now, a cow what did you? A town. A probably said, yeah. Sometimes, and then one some else, sir. Ponibia about Trima. When you got the one with yes, you need to know. Now, I'm out. A probably did Jack. Call Mr. Key. You could to be a bonfire. To me, be a solly, everybody can him, everybody can him, everybody can him. The two bay on some, every house like a baby bear. Cows are probably in a wedding. About so. It's a can't wait. What did you? A can't wait. Yes. Wabble, ye. I didn't. A 2-way. Quite. And now, so dear. 5 verse 4. Can you hear, Master? 5 verse 4. 4 verse 5. Can you hear? 4 verse 5. Not fair 2-way. Not fair 2-way. What did you? What did you? A can't wait. Wabble, ye. Amen. Verse 6 no. Now we nyame so ne dia wo de wo ho to so. Enya wo nyame so ni ade a wo de ho to so. Na wo kwa ete ni woni da so. Na wo kwa ente ni woni da so kenkan. Kaye. Why na oye boni bebre. Woni pa be na wasase we so onye boni bia. Onye boni bia na waso no pen. Na we ya se ne. Waso no pen. Enfa. Na he na wapepa otin ne fo. Enfa ne ba de se onye boni bia na ante na wo bresa. Wapepa tin ne fo pen. Bra wo bre.
ɛne awusie so konko a wo pre nyina kyerɛ sɛ woni awurade wo hom ne di asi to me ne bɛbɔ ho ba jo fɛ tafa bɔ nsɛm no woni di asi tena ha wɔsɛme ntena sɔre a wɔsɛme nsɔre ade a woyɛ gya wɔsɛme ngyae sakrafi wɔsɛme nsakra obi kura tena wo twɛn a na kɛmɛtia sɛ boampɔn wana mo saa no akɔbɔ kro no am ya kye no mesi wo nsɔ me wabɔ kro no wo nsɔ me wabɔ kro na boampɔn bɔ kro no a ɛnyɛ church na afɛte no ana afɛte church no ana afɛte na mo ntia ase sɛ boampɔn tu esi anyame am fafie na boampɔn sɛ kɔdi nkwase asɛm bi a ɛnyɛ so no gu n'anim ase etie kɛyɛ ni awura ho na yehu sɛ wonam kwanbɔne so ne yɛ tena na obuafu de onye bɔne bia na mo pentiri sɛ yɛ bɔne de onam bɔne kwan so yɛ kyini firi mu so a ɛno so wontimi nkyini mfirim ɔna hyɛ hɔ no ɔboa so yɛ papa mesi ɔbɔ dwaman pɛɛ wagyimi o wagyimi papa sɛ wobɔ mpaɛ pa ma ne bɔ adwuma nyankopɔn bɛkyia wɔ ka na wohu yɛ wontimi ammɔ wanyɛ ho adwuma a ɛtɔ ni nti no wo ho bɛte no wogyimi so mpɛ ka sɛ amen wo so wontimi nyɛ so gye so ka sɛ amen yeah wasa bema nyawa yeah wasa bema nyawa yeah onyawo wasa bema nyawa. That's it. I say, and you're ready now, Quanya. Da, a ready in your money. Will you put? Will you be aye? Well, I said, take it every time. Ah, you won't tell us. A ready in your shoe. Captain Obama, a minute. Pass ya some one. The near brief recover, Sassano, Jimmy on Puma. Yay, when you say it, but the radiant is good. Who say, you pay us, yan to be trying and cast your fee. Yeah, Dankakara. Rather more than that. Amen. Yay, you won't say me preaching now. What's off with good? What's up with the parent? I didn't tell you what is for down. I come move. I don't say, I'm doing it. Me talk, come here. Me winter. To me, fat or trauma, nothing, and papa. Taxi. No, me dimwa. Amen. Amen. Yeah, we are one. Chase the different area with different or bro. Everybody didn't say or prepare, but it's tribum. When you feel what I was comment. Everybody, the only mistake. Yeah, you can need someone count to one and look correct. Was so deep up a cheer. Why didn't Kobe how? Watch out to one another. And yes, when Timmy Papa was here. Yeah, Papa ne. Yeah, Bonnetina. Yeah, Papa ne. Yeah, Bonnetina. Into do high now was why they. Aye. Oh, Professor was in Yambo Chinakwesi. You don't want your idea. One year, one say, I never check on a waffle. I did 10 hours and I was waffle. Kakakani ya Yakobana, Bonin, every Zano. One no. It's the way I come about, Bonin to a trouble, a bonnet. Bonin to a near master, a bonnet. Yamia, we am about Bonin, yes, Simba Bajan, a better bicycle rim. Tipone, Wakokum, the Yamiku toe, and the name of Kumasam. Yamiku toe, and him said, Ya Jenny, ya pointy. Yamiku toe, and him say, Ye tea, I see a coin sweet. I don't know whether the end or Yana, say, how far from a business. Okay, I tell the Shemini and no more dear. Yasoli, Efo. Many cousin can hear by you. And I'm what? Say it cheaper, Auntie. Anybody can watch by you. Anybody can hear by you. No, she said, never made a this my bio. In Crossy Bien. A different way, some boy. In Crossing, I was in Crossing more. As if Niti Bate, a two Bayano, or Batolimu. You see, Babu. A son of a shias. You fit 10 feet in 80. Satan, but then as a few too. Then where from this? Let us say, I didn't get down. I
wiase akabo mu no anya awurade de ne bia ono kwafo no omenye ni mu atene amen na yetimi di ma ye ho amen omenye ni mu atene na sɛ de atade ne tie no ya gini atinya yesa ane na sɛ etimi afita wa gini mu sister e wo mompa ye nche awurade be se woni munyam sɛ de okan yo Mose ngmani mu no yesa waso ma nhyia ba beto no men so ye ba be di wachi wo de di nkwasasem hwe ade fo obi yere hwe ade sɛ aduabo na me di wachi a ye ma odua kura wa be di kan wu da be wu adaka ni na bia na ba beto adaka ni wa honho no wo fun kura nyefe ba so ye de ya se nyame sɛ de atade ne sɛ otie ai ahwa aye fita so odwan hu ni no awurade nka o ma ya adwene so nyere enye saa na ye bre amen ye bre ye fere awurade nye so on fiye ene de nye din ye inso kwa ne ye no woyere because enso oyi nke be kontem na so nke ya adwene ya nke inso ye inso ma awurade oyi ma awurade chokunku ya chokunku ma awurade upeja won sanka nsenche nkwa ne be di akire omi hu ye awurade hu ye mobo won che ne mo se bi ye kro amen na de pre wa adwene mu nyina no awurade nyim firim me de maka na ya akire wo se nya ho so hu mi mobo na mitimi nya ne ye amen na ka mi kan mantom musuo dem wagime fota fa bonsam pochire onya kan ni fota bonsam pochire amen no me kan ni padua mobo amen me ye nim nya samo awrehom mabɔ ne nsɛyɛ so awudi sɛ ba yɛ tim nyina no ɔno kɔfo ne awurade onye yɛ mfrim ɛwɔ Yesu di mu amen amen Bon sympa. Ema unseni faso chire sofo so na ka bebe chire no. Kaniye. Eda onyankopɔn ase sɛ Awurade afa no so na otuemfo. Sabre ema bɛkɔ fam na